Achiaa, for your buffalo. When you say me be for man pay, or so baby you. Nine number. Or so baby for one number. One casano, me shower. Me ma by what I kono to bro say. Embre foam. Na bibi kotina na me yene day. Hey, as I say, me dem manembo, manintire fie. Ni amehwe no. Obedidi ase no. Adwuma wo na wo ye. Me na me se me bra hwe no. Waka nko. Na kwa bi hwe wo ye o, je wo ye. Ika so se famu no. Famu no. Right there. Nanu. So what's one from Fra? And your honeymoon. Abayona. Batting in the Washo honeymoon. Some point once a man. Panoko Tio, I could then see on moon. And you got me for idea. And yes, idea. A dear fellow. A bit of time. A war on the white. Who free here? I will buy you to trade. Some in job I will move. So what's your bama? That is Samia. Nana Kwame. Borawa. Nako for the PA. So what's your bama? The Samidia ya. Go. Nako Fano. Naba who the HM. That's what you. That's him. So wouldn't him. That's what I go to you more. I'm a summer Chisabahanuma. A dear fellow. A better time. We have a threat. And then they will be through. Brabium.
Gabi, the campo. Any of us have Papa has to see. You did the campo one. Achiaa. Na me di akyɛw. Na mmom, ɔwura fi sɛ, efura bɛ fɛ de Achiaa. Adi na yina fi utirim. Wodi Achiaa ho agorɔ a. Wodi ne adi agorɔ. Saa asɛm no ka wuti. Ɔwura fi. Sɛ wodi mo bi a fɛ de Achiaa. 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 Hey, now coming. Now coming. Hey, abre. Oh. Achiaa. You have to tell Akwa wasi adi. Tell me kasi janu ho. Janu efumo. Asa so akwa na ba. Ibi ka credit sense.
Unti kameshire action. Unti kameshire nkwa. Emra wo mbae no na enti asomdwem. Se na enti asomdwem. Unti asase. Edi na wa betima ha utintim awiabo utintim ha wo musa. Ah, ya mama kan asem nche. Enipa na osoma sa abrante ni se. O mechi me mra na o mefa me mra. Sa nipa no, se wo mu na ka cha. Mene no ye moja ba. Ntime. Ntime ya mehwe. Enti kan wa koma to ye meja ikasa na ogasa. Ena kan mehwe me nkwa, anka miwu, ena kan me yese. Bibia ni ho ebesi. Shi ni ho ebesi. say o moja o. Say nya o moja o. Say oni ni fi o. Oni ni ebusia o. Emfa me ho. De meka kire ani say ko krom. Me hwere me nkwa. Esa say de nti. Unti. Ko krom. Ko be bia ofi bae. Na maka kire o. Ko be bia ofi bae. Ye hia wo ha. Umba anyina na asumdwe wo ha dada. Ko krom. Ti ko krom. Me nko me kuro. Asase. Wo bibi ha wa adwen won. Ado ba ho. Wati weduane edi. No na maka no. Ede ne kokrom. Bibi ha wa adwen won. Free akọ. No na maka no. Mesi free akọ. Echa mesi ko krom ya brew. Asase. Unti da me ka mesi free akọ. Free akọ. Nana kwa me. Eduane kakra mu ma me nti, oban nti wo pam me. Oban nti wo pam me. Me mpeke se be free akọ. Oban nti wo pam me. Echa, ena maka kire no ko krom. Ko krom. So why you be born here? Oni misadi ni super city. Me ni ma de potin ya me de aye no. E na kokro, ochena kokro, anopa kokro, enwumre kokro. Me ni ma de potin ya me ankasa me ba fie ha me de aye no. Just say what it me. Hey, yonku beni. This one dey die ni nko. Eduane kakra na wudi no. Ana wo pam no. Nana kwa me. Ti unja echa kwa ma ne nko. Asase okura de ne hawa. De ne hawa jane kwan. Ade echa wa yo boni bia na. Echa onye me boni bia. Na emu isi enja ne kwan no nko. Ene jane kwan ma ne ko. Ade wa yo boni bi. Echa. Oba wa ya asase bia. Masa sepa do tumi din kola group. Nana kwa me. Me si echa yenja no kwan no nko. Ade na odi ayo. Me na minim de me ka. De na how? Nana kwa me. Me de me ka kire wa ni se echa yenja no kwan no nko. Denti na wose me jana kwa maneko. Wo de kire me. Denti na wose me jana kwa. Wo kai edanu aduane bi a obedi ye na wo ka se so an. Wo de na me fa di ye. Won se de obedi ye na me di ye. Asase. Enti we yai. Se wo de aduane sem na. Nti asem kitua we na te se shohu yo. Hey! Die aduane ba yo. So de onim se me pe aduane. De cha we anti. Nwa no so ka kire wo de asem na nanti sa. Wankasa no wo ha. Nana kwa me. Wo ha pa. Nana kwa me. Bibi otumfo bo ho no. Na se o he den. Ehia ne pa. Echa. Onankasa am se wi no ni di. Se woni bra dia ma medua no to ba fai. Nya kwa ni wo. Wankasa no se me show su ban yi. Echa.
Me do papa. Achiaa. Oba de Achiaa. Ya ya na person the cast Achiaa. Ni tene besi aka no. Ni sa akokoduro. Baby. I'm trying to say it's hard for me to. Wo fe. Ade. Je me dwene na wo so wo dwene na. When you drama me. Hey! And you me dwene now. Achiaa. Je me dwene pepe. Achiaa drama wo ma wo no. Bita. Asamina na wabo so. Achiaa me fele. Ya na nse me tina ho. O ha dwendwe opro me tirim. Me didi kura na woni me. Me bo wa wo firi. Me kete me ni Achiaa. Mfoni kwa na me hu me ni so. Achiaa. That prayer na so be na woman so. Hey! Na no match madio. Afemi no akofa. Achiaa. Afemi no we be san. Okay. Ede na ye ko owure mu. Ablafo ba ko bi tu hye so. Then so madam for no kon. Ato wo mia na ye ma rovo. Ntoni ye ba ya ni so say. Afemi o kan na se bi so. Afemi fa wo ma no. Enti bi mra me do ma ne pe. Na makoma. Ana sa tinka na e sha tie se eba. Chani. Bibi ni ahofe. Otobrusi. Achiaa. Ni mi se woni ndwom to. Na ndwom o ya me betu di Achiaa. Woni me to. Me mecha. Ai. Enjun bi wo ha me nyinto. Ai. Iti. Don't pepa nene mo nisu. Onto aro ho ibingu. Kai hu se odo die sa netie. Odo ho ajinjin. Enwa nekumi. Enwa nek. Hey, say odo. Say odo. Na me da maybe. Hey! Achiaa no. Akyere me se woni mnyum tuampa. Hey! When I'm set. It's a new baby.
Ba, said the sick penny. And you back. Ah, let's say a crack. To wake yes. At a foot will be me sharing them back to the touch. Now, Kwame. Now, Kwame. Yes. Abrafo bi di bechi. Abrafo. O kai phone him. Do mi am mi ne no. Omo ba. Achiaa baba. Mama oba. Ele o tira me nam. Asa ba ye Achiaa no. Chise we wie me. Wo. Mommy ka senwie se manu nsi. E na wa sha ase awusu. Unnim de di asem meji. Mama no nto ansa na awusu. Akwenya aba, o si ye ntu kwan. Ye mienu na ye ndi na chinko. Eni brenti uyi mi esi nchen na akwa me. We dey we need more therefore. Open patroti no nto therefore say na hoho. Na bedru krom ha no. Meni na meni eja. Ni busuani bia wa ha. Me ba so meni abrante ne bae. A me pese meni ne boblo. Na meni abusuani bia wa ha no. Pese therefore odi manim na ofa me seba. Na o je mama abawre de no